consecrate, Lord, to you. Take my moment and my days. Let them flow in ceaseless praise. Songs of praise. Oh, I give to you. We adore you, the lover of my soul. I give to you my Sing. Take my life, Lord, let it be consecrated, Lord, to you. Take my moment and my days. Lord, let them flow. We didn't the patience also amankwa. It's konongo. Na ipesa meka bibi. Jim FM. Ebo namba so. Se oye generational thinker. Me papa de. Owura Daniel Owusu amankwa. Wata afre no senior mine. Owo kwawu abetifi. Oye pensioner. Na me kase me papa ye generational thinker. Waboa me bebre. Me wie school SS 1994. Me chiro me sohwe no. Na me chiro wie ye no. Eba ye na ka me subject ni bia. E wo se minya ka ho ansa na metimi ato amadesua so. Esa ansa na ye wo gidie wo mu se. Mebo me hu modi nti okoto training college. Krata mame. Na so na me pipesi ni nyina anye. 94 mentimi anko school. O register me. 95 still la na me pipesi no. Ebi enye enunti o sam register me 96. Ti me twie 96 no so still la na enye English maths no na enye. Enti o she me nkran se be yie. Enti o ma me ko chiro O level. Timiti fie no hwe me din sa no. Ene adwen foforo ba yese. Ene meko school, catering school, na makoye catering as a subject. Enti oboa me boaboa ne ma no, ama me ko Jotech ewo Kwawutafo secondary technical school. Eho na me koye catering. Me ko form 1. Ti me do form 2 no so na me gusu ye O level no. Eho ena on the 8th of October 1998 me papa ba yese me papa osofo safo boatin se memra na me ye class test na me so hwe no nia menya no metimi di akọ training college meni jiye na me resa hupa if you say me hwese me papa she me nkran bebre sana na eye meni je esa ya bareho enti me fa me ho ena me koye mi ja me niama wo ho esa se na college no agi obi wie wo other colleges ni nti e bia me papa chira ade no na se ya me preferential treatment ena me call training college o be bia papa eya beti Presbyterian Training College and na your friend of College of Education. Me papa ba mu amu. Oko so she me crying say ebe ye yie. Anu nti me ka say senior man onyame nhira. Say wo dwen me ho. Eyin kanfo a ebra me be ware. Me papa bisa me ni be ma ni say ahoboa ya aboaboa no ekosi sen e ka che me papa se ya de ye peye niam simple o si ai eye na so
wedding no atwa sɛ yɛbɛka ho asɛm a ɛyɛ kakra bi mekai sɛ ɛnsa ne yɛayɛ yɛadwen sɛ dɔkɔdɔkɔ nsa a yɛbɛtɔ no me papa ma yɛ sika ebi ka ho sɛ yɛmfa nkɔtɔ na yɛmfa mmɔ wedding no ho nneɛma a yɛde bɛsɛɛfo no ɛnnɛ yi mente me papa nkyɛn ɔfrɛ me ɔhyɛ me nkuran sɛ ɛni suade ho a mepɛ sɛ meyɛ ne nea ɔno nso adwen maa me no ɛbɛba mu ɔto me fo maba mu bu a ɔde nyame asɛm ka kyerɛ me na ade a ɔtae ka ne sɛ ɛbɛyɛ yie twɛn wo wura boa twɛn nyame kɔm fa ho to no so na nsɛm a ɔka ebi no nokware ni mani so nea me papa ɛyɛ no nti na meka sɛ ɔyɛ generational thinker minim sɛ na yɛ me mpaebɔ ne mani so ade ho sɛ nea mepɛ sɛ mebɔ ho mpa yɛ bɛbam ne nea me papa nso dwen maa me ɛbɛbam nti nyame hyɛ ne din na ɔma no ahoɔden nkwatenten ahoɔden wɔ mu na ɔmɛhu nea na ɛda n'akoma so ne ɛda m'akoma so sɛ ɛbɛbam senior mai onyame ɔnhyira wo ɔma wɔ ahoɔden na ɔma wuhu nea wokaeɛ nea wodwen fa part ho no onyame ɔnhyira wo nyame ɛnhyira wo bo yesu tiri mu meda mo ase Jim FM. Hello. Papa Owusu Ansa, Reverend. Papa, nyami inshra bibre. Papa, good morning. Nyankopon inshra bibre. Ewa kwenya eti sing wode ama emma say yemfa enka bibi enche yawofo. Eda se papa, nyami inshra me free tie wo no na me 16 years ene me keka ko me fie aduonu me keka ko 50 years nti te da kro se man tie wa na bibi kra yaye nti tamwa program ne ba ye ka ne ba sa na chese me nye free kra woni me de but da bia papa me tie nyame hira bebre ye ka jade a ene nka wo na wudi kan esan se me waboa me with teachings aboa me woni ma bebre ho nti wudi kan nti papa me so me hira bebre ene na papa ye ka eja me da nyankopon ase se odi eja bi a ye friend Master Johnson maame a wo firi kwa bepon me papa ye eja bi a waboa ne ma bebre papa na oye teacher ni me de mani fie di no na oye head teacher ewo bepon akura bi a ye frɛ ho Orobon nti ho na otete yen efi mfitiase me de me maame ma na ye mienu pe na ye tu nanso na wo mani bi mienu kan ho na enye ye nko a nso papa no ebewo emma ankasa ane emma ankasa isan say okoye teacher ho ne wo mu a na fi nkura ase ho no akura so school ni ho omo ewo kuro na yen wo mu ne nkura ase na school ni ho nti wo mu nyina ba Orobon ho nti ebi a parent ko beba besu a kire papa yi na papa yi se obra betena me nchen nti na nkwala eti me papa nchen no emrante ne mabaawa eti me papa ne me maame nchen no enye asem ketwa ne wofa ase no mo ni nua no mo ma kyese bebre a ye ni fie de na ye nyina ye ni papa yi ne papa neti esanse ne papa yi do enipa fa enti okobo akuru efre no Orobon nti makrom ho omde ne ba beye kronti hene ewo krom ho enti ne fie ho na yedi a ne kyese ochen ohene kora wo na ne mihu ba ko papa ho ne se papa ne nyo bia na ofunfum fa enkrofo ade ananse mani bri obi sika mani bri se ne nka papa ne nka obedru akiri nka obedru akiri esanse ne mihu ye ne se na that time no enye ni na bank abodi na papa no na ye diska okojiska teachers ni sika office no de aba egu bag ne so no enye ni na aboni adoso bebre na wo de aba fi said that time kra na kroni so ka anye regular ewo ho sene enti obesi baabi no wanante no aboni papa diska yeso no no akwa akotuatua ama wom omo so ebi bete se ne beba ne bi nso efi omo nkura so no maba abejiska no se enka ni ne ya
and I say senka wo obi a na ni biri sika bebre anka ne nka odi besisi odi be ye japade bebre and also odi besisi adobese but papa na anya sa okoso di no kware ema oman no nti wo ye sa de na akosi se chire de bank ba kuru ni so afede na omusaris efamu no eno achi na dididimu a ene de papa ba education office ho na obeye security supervisor ewo ho eno ye de ne kokoto amate lai nti ho asempa ne ye amate ofiri wonti okope mototoye papa yi ko beba say na wa bre ni nyina ye ne manti oba be kan electoral commission ho ene ade oboa ye nti papa de wa beboa bebre sofo ni nyina chi na wo tufo na okasa che no yo bi so a wo yi asere sempa wo yi nsenkwa pa nti manipa ye den eba ne ho me kan nipa bebre enim no osofo adom da kwakra mekan oye biponi di obehu no sanse papa yi akurase ho nyina eho na papa yi no oye presby so ni na ni nyina chi nye education mu ko nyame som so presby oye presby asafo pani ewo kwa bipon a wo musika sam ono na ohwe so nei mekan nipa bebre edi adanse papa retire a oba obetena ni kurumu yesa be ye na busu pani ewo kurumu na nipa papa na boa wo mo no na oye niema bi ma ne ye mefe ewo busu pani ni die ni mo no se bibi ba se bibi si wo busu mu ana on papa nka se bi a esi wo asomasi nko afie nti asomasi fo nko emamfa da bi ekwan obefa so obegidi nkakran ma busu ni nyina obegidi nkakran ofie bi mu na omode aboa na omode aje nti me fa ne se na busu mu kra de na busu pani a wodi nti metimi aka se abusu ne kra ye bibi a eka nye den emamu ne wadri owo 84 years September na oko ni 85 mu kohwe afu a waje ewo bipon kuro bi efre ho kwafo waye koko ufu over 20 acres wo na kohwe afu a papa no edan ya wasi pa ewo afuo ni mu a sliding doors nyina ebi wo ha unse papa no wayade na oyeja ensoso ha wa wo na se ukoji edu tata mayiko sui eko second cycle uko mimi eketra na yuko na bia enema toto na uko na papa ni bikra uko anu asade ayo nsere wasam na sene papa ebeka no chese wunya bufuo kra anye den ema no sene obeka na nsoso ebeduru enwumre na papa ye nyama na odeko papa ya boa ye bebre misa so mo one for you a teacher for ndodro na friend one for you ne store wo bro ne so a wa twere anim one for you da nyame nhira wate fa da obafie nyanta na ekasai me do bebre me de ode meto ne maame enti me nso oni me ho agorokora me do ne pa na me pena sane wa ya maye no da ye ni sododro eye ye fe bebre nyame nhira bebre na papa asamba kwa me pesa me kaka ho bi mu se ne se wo ka se occasion bi ba anase yi bi na ukokwo na yeso obi ama medidwa kakra me de kwa akoma me papa wo be kono eniemu esu me papa ne dem ho na chese wo kora emse nyama wo sa akora kwa akofa bi emse nia wo jeje no enkrofo so dan so ase nia mi kan nipa bebre enim wo mo ewo bepon se me nam krom se sometimes e bia me ko ba bia na se me ko krom ba bi na bia me ko hia kwafu bi na onipa ne yedin komaka Master Johnson ba no me ka say o say you papa boa wa ba na say ya me lady bi ko sia wo office bi yedin komo say sister Master Johnson boa wa boa me na say me wo fa wuye ana o say me ma me we say menhia papa ya sofo papa na yebi enye ne manko a na oye makromai na oye mabusia oye manua no oye madofo wa yebi bebre ntini a me kan nyina ne say na wa bie kwaya to say nka bibi nkyere ye gya no mo de a ene me da wase bebre ntini a me kan say papa nyame nhiraw bebre me da wase nyame nhiraw no mo amedi wadwuma so aba na me de rade aso say wode wo maame e ma obeye me papa me wu ko ba bi ma me hia wo a one for you as a papa bi nyame nhiraw bebre with us. All right, ebusia mamenchia memo akwa bansoma eda saya onyame tiasefo ayama me no me no. This is the day that the Lord himself he has made. So that way no politician be an here. This is the day. So that way and edwada so when it here now to me ma won saswa
and fast da ma ukuno and fast da ma oyere and fast da ma osofo and fast da ma okurum hene and fast da emma obi bia se de obo ne soro ene na asase obo soro ne asase na se no opede obetetel land no de obe manage land yankopon wanya adwuma entungu ase no ohwe de obe manage land no wonyanya de obe manage land no wo so wantonsuo mpo enwu asase no so check it from Genesis. Check it. It's on the Bible naka. So God created this earth looking for one who will manage. Bible can with the so when you be yeah, don't claim ownership. Don't claim it. He was looking for the title of the land, the manager, the obe manager asasano. Iti o maybe anyame de otremu a o hwehwe de obe manage. Nyame mpe de oba be hye indipa so, but the one who will manage the sixth term. So when you nyansa wo de be yen so a wonam James so na kan say ka wo bi nyansa manim bi se rade. Yebo bebre ne your land no nenso yenim nyansa. Nkan so wagimi dabi mintimi nkasa. Nemum having that wisdom to manage what God has placed in your hands. I don't make one. How are you managing? Saying I will see the Nyamedea Shawansa, Ebia Yabusia, Kuno, Ayere, Ayamba. How are you managing them? Well, from here also answer, and I pay Minio Ferrata and Sofa Dra and so ha. Mamen some more voice by Concaho and then Messiah Bound Chain. But baby, I want you bet me at the Yamiase, baby, I will be on a patrol. 1 minute yena nyamiase bi wa no de nyamiase na me so no enda onyame tiase fo na se odon fo mobro ho fo bambo fo pa ye tripagya fo ye de aseda piesie ena de mawo o bambo ene won hwesosie kura wa kura yen so a waso ye mu ye koda ye ye da asa ewufo ne ye nim se ne ye be sore ye ne ye honam dua kura mpo ye ya nenso so wadaroma wadon wo homobro ayem ye wo papa ye nti watimi amaya sore wo ye nkete so a de ye be die yenim be ye be ko yenim de ye be fra yenim nenso so wo ye nyansa bo akwanyame nyansa bo akwanyame nyansa bo akwanyame nyansa bo akwanyame tete nyame tete botan adada nyame awudi no honam se abrampa asedan kuton ye de mawo de waya amayen ye de wase ema ye man ye de wase ma ye busua ye de wase ema ye mba ye de wase ma ye kunu no ye de wase ma ye yere no ye de wase ma enamfo a wo de won ma amayen. We are grateful, we are thankful, we bless you, we give you praise, we give you praise, we give you praise, we give you praise, we give you praise. Homi ya home ye de wase homi ya home ye de wase obi a wa wonne ye da wase obi a wa ko wonne ye da wase de obe wonne ye da wase se odene kra ne nipadua ama. We thank you because somebody will die today. It is appointed. Our appointment ye twemu anye yi eno nti yesra o se so obi mpo be free mu na Awurade fa ne kra esie na ontimi nko heaven. We Yesu Kristo dimo ye home hye wonsa. The oxygen in our life is in your hands. Boy, ready this way. Yeah, they hear Omoa. Papa, you hear Omoa. Daddy, boy, ready yes. You hear Omoa. Ray, hear Omoa. Boy, ready, boy, no. Boy, ready yes. Daddy, me, Koraba, Dimazo, Paka. You hear Omoa, Daddy. You hear Omoa. Here mo boy ready yesu here mo daddy here mo minimum wa we here and am to hojom boy ready yesu do here mo kaduma zabeko shaga retoma gagoske grede gozibaha. We thank you for the gift of grace in the name of Jesus. Yadawasi you are ye countful ye mawude kron kase no so de waye de oguso ye ene de wo ba be ye ira ene monyam ne aseda enka wudini
Da. Makoshege. Me for years, me cried awful. Then when me share me magic crime, me obia obechi chachi. Yede you know bia. You know bia. You know bia. You know bia. Ya tene se wonkwan na dan kwa wo wonsem. Abusham giri yesa wote senia ebinom eka de omo papa nyame afa won so ayeye na wo wiase a enunte de eka generational thinking father, generational thinker ni nyina ye baako eja odwene kwa akiri ema na dwene mo edo eja odwene kwa akiri awmachebe no miensa enete na ma dwendwene a na ma hwe obi te se David ye adwuma bobra pa bu ono ma na fa kwan mu oye no so obesi dan po my rade oye so obesi dan my rade e say o mampanyina osiso wo Ghana ha obi anya ebi da osimpese mi si cathedral e de ma erade enye nanado ene first person na opeso ye bie David ye bi no yeso oye na nyame se David me ma wonsi da na David say na da ma ye dai waso wonsa ka moja ne moja wonsa ka nenti mintumi ma wonsi da ma me wonim de Solomon ye wa mana be mamu ene oboaboa eniema ye di sidan ano he gathered over tanyeza boaboa no mobilize ye friend mobilization force or mobilize sika iron rods and o ko ke for hokota sabrene ke for odia koto cement ne and nadwa to toniema bebre and na odisi was se mikrament mi ensia memba e baba ko aba besi no kan was me ba no wo yembre nenso mommoa no wontimi nsi de e woman so no generational thinking father bia no onwene mane ho ga time nyan kopon ka se ma onsi no wonim se ko betumi aka se we se wo se me ma mensi a enough is enough me ana aba ma dwene me se me ye bibia ma werade na se wo so wompa jaye David said there be o na boa eniema ye disi no na mama echiriba etese Solomon ababeto aso. That is generational thinking father. The onwen to me anya wono ne penso no was there be any swadi hunu ne de menya na ensenya mese o mamenya ebusu anya bibia wa hyase bia na wona obetumi aye ya men kasa te se bibia wa hyase ya wona obewie da bi nyame emma wakwanya de obetumi aye no yo but they want to me no but men you want to you see Friday me go to scripture ya kenkai na we are na ebinimo okay me ko kra me mama attention mbu no ma dwene ni so anti me mama attention kra Isaiah chapter 39 Isaiah chapter 39 well with me your voice note him a foul papa home so a generational thinker obesend dia mama 0509151010 number no I go so ye my 0509151010 mama mo kai ansana makomenim ene ekopim fiada anopa bia no ye bompa ya ma yebusua friend no Father visit my family, Lord visit my family. Erade besra mabusua
free and upon tree 2 hours na yabom pie na wie yano pebia our resurrection power and living bread so ye demo resurrection power and living bread tibu out resurrection power enye power no nko also living bread asafo krono dansuma branch and ubetumi ababi but enye asore ma de yehia wo nko yehia wo nso so ubetumi ababi na wode bebom paye ma wabusua before wabusua gina nyame ne bosome nsia na onyame besra abusua bia Sakaria abusua na osan besra Mary abusua wo nyina afri efie baako Elizabeth and Mary free fee back. Nyame besra wo mo anwagwadie bi wo mabrabom eno na matomen sa afro and now no pay betumi join here and you better so e de ho but I no pay you can join us as we pray together for our families mo pe ho no mo a na se wo hunu kwan kura wo frɛ number me boy 0509151010 it will be our fra ni afa to bre bi ayemfa samehwe na this week wa anye ma mfa ne mafa wate yes asembeto and ubetumi afre 0509151010 and you'll be directed to the place when timi maybe nya nyahwe tina ofie bompaye ema wabusua se rade mesra ebusua no menka se chinchina braho base kwan wo ho na obese wo babia obetumi aba beda ase bebre all right yanken ka twere no na yenye ho pensemu kakra yanken ka twere no na yenye ho pensemu me fa free verse 1 no a ebewa enti mame mfemfree baby na yem pala free sino ena Isaiah e ka kire Ezekiel se tie asafo awurade asem hwe ennabi ereba a wobesoa de ewo ufie nyina ene de wajanom akora edi abeduru enei akọ Babel bibi biara enka awurade na osie na wanka sanso so wo manso so a wawo wo no no ebinom obefa wo nom akoye Babel enkoa before makọ Babel ehina bemu ayetufo ena Ezekiel check verse 8 ne ena Hezekiah e ka kire Isaiah se radia se ma waka na ye en efrize se mimeti asie asomdue be wo ho na mi wu a ena obefa magire made a eye otechwe na mekan no mimeti asie ena se urade be ye sa obema mi masomdue no se ai mimeti asie de o mefa ajapade ne bia anko o se da bi na miwu a ena urade be ba be fa enkwada no ene ajapade na ko Isaiah say you ewa Ezekiel say eye sana urade be ye dia ene eye sana urade be na me time e die metene mu asomdwe mu dia eye generational thinking father eja odwene ko akire no onwere ono de obenya nye de obedi nye de obenom nye de obefra nye de bia obeda odwene tra bebia wono giren odwene enchirima Ezekiel wayare ya wo bewuo na odwene ni wuo no osere urade hwe no wankome me pacho me nkome check it Isaiah 38 ubon mpaya wo boye eni ayeyi dwuma otoye ena wo nyame ama ho ato ne ho to no wie ya ena wakofa enkrofo akobiebie oman no japade oman na adekorade oman na kodie mo nyina Ezekiel akobiebie so ena wo nyame se de wo ye ne wanye ne ye Ezekiel de wo ye no wanye ne ye eye de na wo kobiebie oman na japade so e de kire
ɔman foforo nkurɔfoɔ ade na woyɛ saa megye sɛ nyame pɛ sɛ Ezekiel aniba no so na nkɔka sɛ oh sɛnea meyare yɛ a wankome no wei nso so fa kyɛ me nyame sɛ da bi deɛ wayɛ no ɛbɛma agyapadeɛ a ɛwɔ ɔman mu nyinaa yɛbɛtase ne nyinaa de akɔ maame sɔfo asɛm yɛ hu papa sɔfo asɛm yɛ hu nyame sɛ wote ase no mema wote aseɛ sɛ deɛ wayɛ yi woanwera nkɔ akyiri nti ɛbɛma agyapadeɛ a ɛwɔ ɔman yi mu nyinara Isaiah 39 verse number 7 number 5 ɛna Isaiah ka kyerɛ Ezekiel sɛ tie asafo Awurade asɛm hwɛ verse 6 ɛnɛ bi reba a wɔbɛsoa deɛ ɛwɔ wo fie nyinaa wɔbɛsoa no nyinaa deɛ afiri ɔman yi mu ɛsiane sɛ wayɛ so negligent wamfa nneɛma ntoto ye wama abɔnten sofoɔ abɛhunu deɛ ɛwɔ ɔman yi mu Isaiah no see ya pe Ezekiel said, where we see nyame bema memenkwa was you. We see nyame bema medidi was you. We see nyame bema masumdwe was you. Was ene enyawe. Enyawe se meme penso asumdwe wo ho. Na se eyen kwadaa no na bebrade a. Eye no, so me dream how me I can't just understand Ezekiel. Mentias you. Onu wo be wudie Isaiah kasa wie ya no da na ni no se Awurade me paacho menkumi penin kwane die by due time wa ɔman me bɛkɔ ahohia mu abusua no bɛkɔ ahohia mu abusua gyapadeɛ bɛfiri wɔn nsa ɛsan ne nneɛma yɔ a wayɔ no obiara no a ɔsɛ ɛnde ɛnyɛ hwee ɔsɔfo aba nneɛma no deɛ ka koraa no medas papa yɛ ka koraa no sɛ ɔse agyanom akoradeɛ agyanom ɛsɛ ɔba wa bɛto nneɛma bi agyanom wobɛtoo nneɛma agyanom de agu hɔ ya wɔn so mo dwi konkan ɛna wɔn jama awo ebi abeto no yɛde bɛkɔ no ɛnyɛ sɛ wɔn ade baa yo nneɛma a wobɛtoo yɛ yɛde bɛkɔ no sɔfo kasa yɛde kɔ no papa ha no ba kokora o sɛ ɛnyɛ ne pɛn so de a ɛyɛ ɛbɛto nkyirima de a ni hawo bia sɔfo yadeɛ wɔ wiase o yadeɛ wɔ wiase o papa ɔsɛ na ɔman bi bɛba bɛfa na ya na o kan scripture ma dwena ba chi bebre sɛ o hwɛ sɛ yɛ man mu ha yɛn Ghana fo ya tumi boa hɔhoɔ ma o fie nya padeɛ winning companies ɛwɔ kurom ha ɔmo ntua tax o Ghana fo sɛ papa ɔmo hyɛ mu nso yes ɔmo ma agree yes na enyunu ba wɔn yes ɛnkɔ aban hɔ enyunu ba wɔn hɔ papa yɛ ka sɛ nyinaa kɔkɔ hwɛ aman so fo bia omu dim ntintimai ya omu kwa so ekudua Ghana fo so o ma kyerɛ sɛ nsuo we sɛ da yi gold room we da yi gold room na woni nkwan aman bi bɛba bɛfa mo japadeɛ aman bi bɛba bɛfa mo japadeɛ deɛ mo nananom nya de to hɔ no ba bɛfa ɛsɛn wo wudi kanfo nnwuma fo tantanti nneɛma a wantoto ne yɛ nti aman bi bɛba bɛfa bɛse woyɛ nipa a woyɛ Ghana ni na woyɛ busua biara a wowɔ mu no yɛ abɔ mpaeɛ ma wabusua panyini abusua mpanyifo a abiebie abusua nsase ɛso de atɔn ama nnɛ nkwadaa ni baabi da so for wokɔ France paa na hwɛ sɛ ne ɔma create praying grounds wokɔ baabi kakraa bi a baabi ankwadaa bɔ ball baabi ankwadaa etu mmirika baabi ani mmerewa ne nkɔkoraa nante recreational centers France
Bekroma ya to ni nyinara ya to baby ya to mrika baby ya ball ya to ni ebeye den ye football enseye ya to de we nyinara ya japade de ya beto ye ton and ya jwa down ma slow down atome bu de obeto ye na ewa henefa waton what yen hu yi what yen hu yi yen hu yi apasa min kuminya se janomo edwin se wo be yem hu yi anka wa matubi ka be ba no ka be bre papa te janu nya adwin bi se yenwen konkan se be nchiri manso emmebre no mamre wo ba wo benya bibia gina so ana papa na panifo kan se mi se se wuti isi so a wo tenten yo no wonche zanse panifo na dwia konkan nti wo hu se nchiri ma no ehu hia ompe ono nko ade ede na wo ye de ato ho ama nchiri ma ujaka ana wuja yade jaka odi ato amene mu ye be ba be fa enkwada no akọ hano ina adwa ye be ba be fa tio enti wo ye be ma na wutie ye ne a ye nyina ye kama ye ho de wo ye no ede na wo beja amana man be ba be fa ye japade ne ukita sika a wo padan kra ha ya ye de mo ohoho na wo a wo ti kromani wono ni sika do adanya kese because ono ni sika doso ni sika mu ye dunti ye de be ma ohoho mo watenem na wo a wo ye kromani no unya dan abonte suni ena ko kantamantu na yi a stores akese nyina ya ahoho da ahoho na me na me ka kire wo ahoho me pese me bobo omudin ahoho na afa what's your radio ethics no pa ye modin ahoho na afa ediso once kakra ye bure ye pono na ma ahoho ene omo tabiri ye niema so omo ba oman ma ye ni problem but ye bie niema no so be se omo wura ha ba ye adwuma tax krampo no omo tax exemption yeah na ye nia Ghana citizens no a abie companies no Ghana ni behwa ma Ghana ni adwuma gu na oman bisuni no enya Jesus Christ Jesus Christ I mean sraw ayatna ho best was musa tna ho behwe ya hwesa na ye dikamfo abusua mu asori mu omanyo mu community num na ya na tese we are citizen krampo wo krom ha we are member pa we are member wo do wo maya ase wa ye hoho ba bia wo beda de wo bedie wadwuma ba ye Hezekiah say me penso me nya asomdwe dia eye na se nchiri ma no ombebra enye masem oba is odi sebe ne manfo so as wonwini nchima ya kamfo we nya ebusia penisi ana na yenya sebe MPB adanse DCB ya wono dwere ne dia kwa di dia propose ne dia kwa ononkwa one ne maame ne mprafo enya adwuma ya mo amaka na made na etimi bi sa wo se be ma be eja be say na wo se dwene enchirima say na wo se dwene wo mo hofa susuye be ne ya daye so be e na wo ma enchirima Ezekiel timi nya kokoduro wanya kokoduro se me penso de se bibia be ya asomdwe na se me manna ene be bread ya na me penso o ye jaben uja wade no odwene omba no odwene omba no ho de odwene nkwada no ho uja wade no odwene nkwada no because you are think adan na me awarefo mienu bi o me take me hours na ubi se we ya ese ya me kunu ho bon me we se me yire en ho bon te se fish ese me and am sent today am sent here pese de ye ja wade no am se ho bon ti
ahobon anka atwade anyana kopa anka atwade fatwetwe kuru emotom adoso kuru no ha ɛdeɛ ne wɔho no ɔbaa ne ho a wɔmpɛr yɛ say ɔda nkurom a wohwia no nkurom a wohwia no mentimi kura nkontene no nam nkurom and so woda wo de record say ho you see trivia reasons bia enipa kura de gu abusia wa abraye nwene nkyiremba about the hormone ye ma me no trivia said ye tie bia no obetana wade yo wotra ho a said ne ma no da chi be dachi nti ene ifuedie so bana ye kese dodo ne fra ye kese do sister so so wafu na ye kese a mesre ukunu no e ka no opedu wo be fa no na wo de nya awade asem ne ye kabado am ma ben kancho sa ni wapu afu ya wo nam ho no ma e we jan wo no fu egusu twobom sa no o men ni kan mafi eti so be ma no wo bo mo dole kura aka e kire kakra sa ni e wutiri ho no aye sempese as hokom Bemai na wadi bonu mu kura kanya hwio na se ne wodi abonu mu na wapu no to ne nam fie ho no wohwe no saa was asem ne abawa na tie me pacho wo me ni watamu na imo me ka kire wo se ene na bi won ye trivia by a manageable manage situation no tie dia akwa Ezekiel wahina nyame no kasa was say me peso na se be ye dia myself cause that Father's Day me braso me ko cause that Father's Day it do you say won ba no e dia no beti agira so aka say happy Father's Day papa won tranfi papa won nafi e no akore bi ba me nchen e na obeka school fees bi na mbisanse na ma me ne so for some good reasons they have separated or can't for yeah the treme they have separated so when they as no hardwin bisa as an hardwin na separated na ka ba na me so be na me ya separated ka obetimi a ehunu ye say separated for what ebusia de me no okay ne say bibi o hono mo a ya mom ya nwene enchirimba and pay me emphasis nyina no Ezekiel say me dey say me pen so yedia and now come manager for bebre a o mo manage companies asa o mo dweno mo other workers e wa ase no o nwene o mo ono ne se kakakura e ma ne se fimfim no a obekwa akotu no afa company ni sika no de akotua now de ma wo so utim pao na asorobin so mu nze say we are lazy no akeka sa no de nam ho free. How are you thinking about people under you? Minimobia ni fie nim wagu kotal fe meanwhile community nyina so kwa na nye ami abegu da dimu selfish mama fa some way emfanto empanyefo enim na mo hwada mo nwene ho so for minim se wa hunu bia wonam traffic light legon kwan no so a ode call Fiesta Royal emrante no mo gina ho no a tambia mpepa car nanim no so mo doso wo fa East Legon mu a wo mo doso papa na Friday me na ho a then God drew my attention so hwe mu na mo ba bia hwe wo mani mo avem tampia kasa ebia wen tampe okasa uhunu me ma we bi da menim sane a ete enya de foforo na hese ne nani akeka dada bebe kakra we ma bi so ade de to kar de ko about na sa de no e koso no menim se national security okroma say security sem baby wa national security okroma omo and no security matters. And your security matters because one day is coming. Yet one mukuru sekai ejina sa kwa no. Ababi no. What do you want to see? Thank you. This week why you Santini papa? This week here. This week here because kwa no so ho. It's in ba.
between us and one may negotiate main road. Namrantino be Jinaka no. No, they don't the be bombrani, the be so I didn't catomano and from Mount Dibu Sono. And maybe as a national security Kruma. National security, one man you want to say, when we took Kabakwa, no matter what, only the department 20 something, no matter what you think for. Is that only the job of national security? Is that damn man Kamasem? Obody true got a very true gossip. You see, and you may want my Bishessa, who said, one was some more poor man, most of them poor many years out. Car black and about it, and a young secretary, they are to turn up yet my tratan. And to one why they are against the security of this nation. Maybe a woman here, maybe a woman here. And your cameras ready as a communica. And you know, one trap. Opposite for Kurma, with all respect, or Bunny and Idia Council, one million quetchity. Also, prison gas in some of them come on. No more say, oh, man, baby, Kaman, baby. But some woman quetchity or mine, and never be to top back, and never be to top form, and never be a sight, and never be just Maria, my pong, the cock. Maybe sounds a wide into the mouth. Sasa, maybe our mother that crown on you know. As I'm pong, the fun some funny to us. My pong, that bizarre. What I say is the key. Are you thinking for the next generation? Facebook for Madam Massa. Comment and I can actually. I can kind of I share this week in a prayer for the family. Who can ubit me a Johnny, ubit me a kind and I don't pay. And you would do Mama come out there, bump Yamawa Bushi. And my father's house. Ubit me a sending a message, voice note, just within 1 minute about oh papa, being a papa, a generational thing. And a Bobby, also in Ababa when he's so sad and joyful. Thank you very much for your uswas and the dances. I'm in shock, I'm in shock, I'm in wow. Fansa Kawa Jenny Fansa County, because I rather my men question, Papa driver, Jenny Quetchi, Ranko Kumkrofoma, Jenny Quetchi, Niama Woton, Jenny Quetchi, revolution. Jenny Quetchi revolution. Jenny Quetchi. Critical thinkers, where are they? Critical thinkers. Because university courses are course. Critical thinker, I course was so one of the edgema. Said you obey me at Gina Quetchi. Critical thinkers, your talkers, your complainers.